Nso ubisa sɛ me nsuro dɔtɔ nsuro akorokra. Ntrase ene sɛ na deɛ ne dɔtɔ ena deɛ ne akorokra anase akorokra. Deɛ ofiri no eno na bɛma wabodin sɛ deɛ etie. Na ye wo ho ebe foforo bi sɛ deɛ ɔwoso adɔtɔ no aya na nsuro akorokra anase akorokra. Ena yesen wo ebe sɛ kwakuo sɛ ɔdɔtɔ mfa ne nsie na wankasɛ ɔmfa no koraa. Ni nyina dɔtɔ ho bɛ. Na ekasɛ dɔtɔ a eye dua bi a esiwo na ahoma akyekere anase abankyere ahoma na abankyere dua no na ama dua na be kusu bronyini be kase canopy nti tokuro ase na tokuro na ase no se wuwure mu a na untumi hu abonten eno nti efra na se dɔtɔ na yewo wura so a eye nnua ahodo bi na aka omo ho abom na aya na enwa pii te se dua bi te se senya wabiri ene akonkode mo no na eye dua bi a aya na etia kakra ena nyetia pa nso teteno na udifo etumi ekohyem na de tie ne se nsuo na aya ewo so no ena efra ne se akorokra anasa akorokra na yewo hasuo ena yewo bosuo na bosuo gu a ena ebi ekogu ha eso nti obi kɔ ha mu a na kyese ɔkɔ afuom nti obɛboro hasuo nti yɛbɔ kwan no kwana obɛfa so akɔ na fuom no na bosuo no agu no nti nsuo no bi ewowura no so ɛna efra no sɛ hasuo na ebi kogu dɔtɔ no so a ɛno na efra no sɛ akorokra anasa akorokra. Ɛno nti yewo ebe na wodo pii a mpanimfo ebu efa dɔtɔ ene akorokra ho sɛ de madikin aka no. Ɛno nti wudie yi sɛ me nsuro dɔtɔ nsuro akorokra no kyerɛ sɛ de dɔtɔ aya abua na aye kurukuruwa na emu ehu baabi kura no aya aboabɔne etumi kohyem no aya na yesuro a yenkɔ ho. Ɛno nti sɛ usuro ɛno na unsan nsuro nsuo na eguso no eno nti ena meka se wodie no akoye se me nsuro dɔtɔ ensan nsuro akorokra. Ntrase kakra mewo edema wasembisa no media na ogu akrufa ofra me prof amejo so me papa se me chiawa de me so se ya ade na nyame ya domada foforo obesan atemenka nyamenka on Nadia continues, I can read a book, I